Nyankopɔn nhyira wo. Ɛsɛ yɛni nkɔmmɔ kakra na yɛne Awurade ase. Na menim ne yie sɛ nkwagye abɛyɛ wo dea. Na wobɛfiri adom mu akɔ adom mu awieɛ berɛ yi. Deɛ Awurade pɛ na yɛyɛ no awieɛ berɛ yi. Deɛ Awurade pɛ ɛne yɛyɛ so anim a. Awurade botaa nyinaa ne sɛ yɛnkɔ nkɔka sɛmpa. That is our aim. Nti mɛsrɛ ama tiefoɔ de akoma pa asɔ yɛn asene. Amen. Meda Awurade ase Yesu Kristo wuo akyi mfeɛ dunum AD 15 ɛna yɛkum Mary. AD 25 ɛna yɛsi Stephen aboɔ. AD 30 to 33 ɛna yɛtwa James ti. AD 35 ɛna Paul bɛsakrae. Gyeme so amen. AD 40 ɛna Paul ka Nyame asɛm kyerɛ Luke ama Luke nso bɛsakrae. Adeɛ a meme nim ne sɛ sɛ obi asakra ɛwɔ sɛ nso bɔ mmɔden sɛ ɔbɛma wo nua nso asakra. Nti mehwɛ deɛ Paul yɛeɛ no a na meda Nyame ase. Wonim sɛ nam Peter so ɛna James and John nso bɛdi Yesu akyi. Peter kodoɔm na Yesu gyina kasae. Peter ne Jesus na na ɛwɔ link. Wade aseɛ? Ɔpirikyi wieɛ no ɔka kyerɛ Simon sɛ gu asɛ wɔ ha. Yesu anka nkyerɛ sɛ frɛ nkurɔfoɔ me amaboa wo. Ɛyɛ ɔno ara na frɛ. Amen. Wɔn nso de akoma pa bɛ ne Peter bɛyi nam ne firi pum. Deɛ baa sɛ Peter ne Yesu kɔ no, wɔn sɛ brɔda sɛ yɛbɛboa wo deɛ a yɛne wobɛkɔ. Na wɔn ne no kɔɛ. Nti adeɛ a masadi a Bible no mu ɛni Luke Paul ɛna sakra Luke. Nti Luke bɛyɛ Paul somfo. Na woyɛ mu a Luke yɛ obi a wakɔ sukuu. Nti adeɛ baako a mepɛ sɛ atiefoɔ tie me ne yie ni sɛ wobɛgye Awurade di a bɔ mmɔden sɛ ɔbɛ regard God spirit more than position. Bɔ mmɔden sɛ ɔbɛ regard God the wɔde sɛ God spirit. God spirit more than o degree. Degree. Sɛ woma wo degree no yɛ kɛse a wobɛlɛse God spirit. Wade aseɛ wobɛma God woma kwan ma God spirit ndarete na mmom wobɛyɛ buuku se. Wade aseɛ nti yɛwɔ many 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 degree holders wɔn abɔ degree a wɔn degree adaadaa wɔn. Nti ama wɔntumi nsakra. Wɔbɛtena asɔre mu but ɛna buuku wɔ se nwoma wɔ se wade aseɛ nti Paul asɛeɛ no ɔbɔ mmɔden ka Nyame asɛm ade kyerɛ Luke ma Luke nso sakra. Na ayɛ digiri a na ekura Luke a ɛyɛ nna yɛ nka ɔbɛdi sika medical because medical doctor ɛnya fam o medical doctor kɛkɔnfɔ n'akyi nkoa nye kura nye bɛ 60 million because doctors nketewa ɔkɔnfɔ n'akyi koraa no ebi gye 40, ebi gye 35. Wɔn mpanimfoɔ no ebi gye 49, 60 million a month na nurse ni kura nye kura nye ɛ wɔde sɛn 17, 15, 17 nurse ni. Wɔde aseɛ nti nka Luke nye deɛ a ne ho kyerɛ no nti na ɔbɛdi Yesu akyi na ne ho nkyerɛ no ɔyɛ ɔyɛ ɛmenka ne sɛ ne profession ɛyɛ medical doctor. Ɔde ase ɔtumi bie ne clinic. Medical practitioner. Amen. Nti nye sɛ Luke wo kyerɛ no nti na wabɛgye Yesu adi. Na mmom Paul apirikyi no ama wahu sɛ brɔda yi a ɔkasa yi ɔno nso yɛ university graduate wɔyɛ lawyer by profession nti sɛ saa pan ma wei ɔno nso akɔ university ɔte sɛ me a mɛmɛ de me deɛ fa medical na ɔno nso de deɛ fa law ɔde aseɛ nti sɛ nɛ ɔno gyina hɔ ne ɔka Yesu ho asɛm a ɛbaabaa mu a how can so ɔsɛ mesrɛ me kɔn so wate deɛ mɛkyerɛ no ase nti mesrɛ me nuanom lawyers sɛ wo nua bi na ɔyɛ lawyer by profession na ɛkame ayɛ sɛ ɔnim nwoma kyerɛ wo because tetefoɔ no bɛwie mto koraa no a saitɔ fam tu ɛnna obi wie sika no sukuu a wɔnto no me me papa sɛi me papa owu yi wankɔ sika no sukuu da owie fam fɔ nso ɔtwerɛ borɔfo no da hɔ a wotumi sɛ yes ɔno na na tumi maake graphic mo printi aba no ɔsɛ sentence wei nyɛ chronicle fo ati wati ka ɔso ɔtwerɛ mi sɛ no atwerɛ ase dispatch fo ayɛ mistake dade graphics aa amen amen me fa da no no mm. nti obi a wankɔ university wankɔ secondary school nso the whole home me hometown na ɔno na na yɛ krakye ah. yɛsɛ nwomanimfoɔ ni hɔ o nwomanimfoɔ a kɔ secondary school hɔ nso woboa obɛyi wahwe fam ɔna ne ɔma mu adi asɛm di bem nso ɔmfa lɔya ah, na ɔde akyɛ nso no wɔne ne kasa 1 2 na wabɔ date na watwerɛ asɛm a moka na ɔde atoɔ saa na na ɔteɛ na mepɛ sɛ mekyerɛ wo adeɛ sɛ mehwɛ Paul degree a na kura no a na mepɛ sɛ ebi a woyɛ lawyer sɛ Kristo asɛm a yɛka no ɛnyɛ nokorɛ koraa no trase bu sɛ sɛ ɛyɛ dɛn ɛna lawyer ni te sɛ Paul ɔtumi gyaa ne lawyer course n'adwuma ɛde to hɔ ɛbɛgye Yesu di sɛdeɛ ne n'akoma tea no na obia ntumi nsakyerɛ Paul, no one. Wade aseɛ, but wakɔ Damascus ɛna Awurade na ayi ne ho adi kyerɛ no. Nti Paul wotie asɛm no a wɔsɛ ɔfrɛ no Saul, Saul, he answer him, ayɛ ɔhɔ ne awura. He use ɔyusu menka sɛ honorable anaasɛ ɔyusu me wura Lord, ɛyɛ ɔhɔ ne awura. Sɛ he tried to submit, ɔbrɛ ne ho ase. Ɔbrɛ ne ho ase. Ɛnna wode obi kasa na aka Nyame a ɔsɛ, "Who is God? Who is God?" There was a time kɔ k asia na lecturer bi mekɔkyea one brother bi, lecturer bi, mene ne di nkɔmmɔ na ɔse me sɔfo ni o, wɔsɛ wɔn daadaa no, "Who is God?" Ɛna m sɛ masa ase sɛn, ɔsɛ there is no God. Na m sɛ okay, if there is no God, there is no man. If there is no God, there is no human being. Wɔsɛ, "What do you say?" Na m sɛ if there is no God, there is no human being. Wɔsɛ, "Why?" Na m sɛ you are a beast. Wọn na da m'ani afei ne ɔhwɛ m'anim saa no ɛda no baabi a ɔkɔ wankɔ ɔtena ase. Da m'ani a nam sɛ if wɔsɛ, "Why?" Nam sɛ you are a beast, that is the answer. Gyeme so amen. Nti obi te sɛ Paul wɔhumble ne self. Nti mesrɛ wo, wɔwoyɛ engineer awɔ university, put it aside, humble yourself to Christ, submit yourself to Jesus Christ. Amen. Ebi a woyɛ medical doctor. The same as Luke. Wonkyerɛ nyamesom. Sɛ Nyame asɛm ba wo nkyɛn a, try to accept Ngye. and humble yourself. Amen. Gyeme so amen. Amen. Because saa doctrine degree no ɛyɛ asase so. Ɛmfa nkɔ baabi a. Baabi ni hɔ. Me deɛ me no President Atamins wuyɛ no. Ɛna mma hu sɛ saa degree ɛkɔpem baabi. I teach you a lesson. Saa degree wɔ baabi apem o. Gyeme so amen. Ɛwɔ ne limit. Nti bu a wobu fa so wɔ university hɔ nyinaa no wode ɔpa kansa gu bo wo degree mfa nyɛ adwuma. Ɛna tamasi degree yɛde bɛsɛ wira. Gyeme so amen. Obia ntumi nyusu. Wobɛyɛ dɛ na wafa de akɔyɛ adwuma. Nti sɛ ɔma degree ɛne sukuu adaadaa ama rejecte Nyame a wabrɛ gu. Nti Paul ewuru sɛ na ɔsɛ no this guy Luke ɛwɔ sɛ meka biribi kyerɛ no. Nti AD 35 to AD 40 na Paul hyia Luke na ɔsɛ brother Luke wonim Jesus? Wɔsɛ who is Jesus? Wɔsɛ one save us. Na wɔsɛ who? Why? Wayɛ confused. Afɔ gyina odi wɔsɛ Paul ara woyare. Ɛnɛ deɛ baabi a wadwene ne nam no no. Digiri a wabɔ yi. Digiri a wabɔ nyinaa akyi. Wosu wasua nkwakyɛsɛm bi. Afei na Luke hwɛ no. Nti Paul kasa saa mmerɛ Luke hwɛ n'anim no where's our spirit? Mm, mm, nsɛm yɛ honhom. Afei wura Luke. Yes. Wɔgyina hɔ de wɔsi Paul. Is it true? Wɔsi it's true. It's true. Wɔte sɛ nipa bi aba saase so awu asɔre da. Wɔsi mi nte da. Wɔsi saa man wɔwu na nsa wasɔre. Sika FM 89.5. Wode ɔse me boa kɔ Nazareth kɔ brother bi yɛfrɛ no John Mike kɔbisa no ɔbɛma wo details gyeme so amen ɔbɛma wo details sɛ me na me nsa na menkana asuafoɔ no but wɔyi ne ho adi kyerɛ me Damascus meka no kora kyerɛ wo nipa bia Jesus ayi ne ho adi kyerɛ no no ɔde adwuma bi hyɛ ne nsa ampa o ɛnyɛ wɔn a ɔpɛ sɛ yɛyɛ adwuma no bi o sɔfo mepɛ sɛ meyɛ bi yɛna mesere ɛna so Jesus wɔyere ho adi akyerɛ wo ɛde adwuma na wɔde hyɛ wo nsa mensa adwuma wei a meyɛ mɛyɛ akɔwu mɛyɛ to the end of my life wɔde ahyɛ me nsa wɔde aseɛ nti ɛm sɛ Peter anaasɛ wɔsɛ wɔde fihwɛ adwuma Paul wa wɔsɛ wɔde fihwɛ adwuma ahyɛ me nsa mepɛ sɛ ebi a wowɔ university ebi a wowɔ poly ebi a wowɔ yɛka ne sɛ training college mm-hmm. It's better for you adeɛ a wosua nyinaa no sit down and think twice if Atamus is no more. Degree of Atamus is meaningless. Fasuo biara ni so. Obi wɔ hɔ a yɛde ne certificate bɛ sane nsɛm no that day obewu. Ɔde aseɛ nti be very careful. Ɛma education ɛnada. Mɛmɛ lifestyle adeɛ a mehwɛ ne mu ɛyɛ heaven. Amen. Ame ɛne wo dawuro ne ɛde ahyɛ me nsa na metu obiara fo sɛ wɔma no adwe mpɔ sɛ ɔno nso bɛkɔ heaven mm. Mesrɛ wo ebi a woyɛ teacher forget about your position ebi a wakɔ university awie wabɛyɛ lecturer wode bɛdwa wo kɔto no fa bɛ fa ho bɛbɔ me ɛdeɛ nka bɛyɛ kora nka eh, lecturer work no gyae na bɛsɛ ne yɛnkɔ nante nkɔ preach bɛ lecture wɔ Kristo mu mhm. That is the best wɔde aseɛ mm. bɛgada nipa na lecture wɔn mm. Na bia wɔn ani wɔn wunu what is Christ the difference between physical and spiritual things. Wotumi akyerɛ. Wade aseɛ wɔn ani nhunu sɛsɛyi adeɛ baako a menim ne sɛ Yesu sɛ menka nkyerɛ nipa bibie biara sɛ ɔbɛsa aba bio oh. Abɛfa ne ma oh. Nti sɛ woyɛ lecturer na sɛ ɔrejecte Christ a wabrɛ gu wabrɛ gu ɛna no pai hmm. Aberanteɛ mebusu asɛm hwɛ asɛm paa no makɔfa ba no ah. Mehwɛ Komfo Anokye doctors. Mehwɛ Korle Bu doctors. Na mahwɛ wɔde sɛ other hospital doctors ahodoɔ, private hospitals. Ade a wɔn ani ko ho yɛ wɔn adwuma. Wɔyɛ aseɛ. Wɔn ayɛ homeopathic. Ɛne wɔn ayɛ medicine. Nurses. Mehwɛ doctors paa abrabɔ a yɛte mu a yɛdwa wɔ court, yɛdidi man. Wɔde aseɛ, the motive nyinaa ne sɛ wɔn ne professional work. Nti no ɔno ɔyɛ abortion, ɔmfa Nyame ho. Wɔtumi yɛ operation yi nipa nso de gu hɔ na wahwehwɛ ma hunu yare korɔ a ɛyɛ no na watwitwa bi afirim na wɔde tube ahyɛ mu. Wɔde aseɛ na wɔsa asesɛ gu yɛfunu no mu na wapam. Nti wɔnim sɛ there is no God. Ɔbɛbie nipa ti kɔnkuro so na wahwɛ baabi a yareɛ wɔ, wɔsi yareɛ no nimu yɛnyi mfirim na wɔyi afirim. Wɔde aseɛ, ɔdwa nipa bum na wɔyi n'akoma na wɔayɛ surgery na wɔyi yareɛ afirim na wɔsa de atom na ɛbɔ kimkim. Wɔsi, hey, there is no God. Wɔde aseɛ, nti Paul ahyia medical doctor no mɛ sɛ lawyer ni convince nyɛ den so ne deɛ mmara. Wɔde aseɛ, but sɛ mmara no tumi de wini no a, wɔwini no na doctor deɛ ɛnyɛ kɔm no. Hwɛ, wokɔ ne ɔdwa nipa a wonka so, ɔno a ɔpae no bo si fam na wɔyi no hrawa. Wɔn tumi de ayi kidney deɛ wɔate wɔ sɛ obi mmienu deɛ nyɛ na sɛ ɔbɛwu a, ɔbɛtumi ayɛ surgery na wɔyi wo deɛ baako na wɔde akɔyɛ ɔno no deɛ baako na afɔ anya nkwa. Wɔde aseɛ, nti wobɔ so sɛ Nyame a ɔ Na ɔde ɔpirikyi ne ɛyɛ hu no ɛnyɛ ne hu. Ɔmfa ho. Accident esi ne hu ka ne hu ne hu hwee. Wobɔ so a, wɔ sɛ ɔma sɛ shut up. Ɔhunu hwee deɛ hu no. Cause every day ɔkɔ nipa yam pie, ɔnim nneɛma agu nipa yam nyina. Wɔwura nipa tirim nti ɛnyɛ ne ho bio. Dabi yɛn ani tua mogya. Wate deɛ mekyerɛ no ase? Nti wobɔ Nyame deɛ, ɔse stop. Wosi Yesu natala bɔ mogya mo so n'ani tua mogya. There is no God. Nsuo hu. Brother, sɛ ɔyɛ lawyer a meka sɛm, woyɛ gye woyɛ wɔka ne sɛn, doctor, be very careful. Nti Paul, sɛ nyɛ Paul paa na hyia Luke a, ka Peter ntumi mpirikyi no da. Wokɔhyia baa ni asawo na woyie anam wobɛyɛ na watumi akɔnvɛnse no. Memfa sɛ obi te sɛ Dr Dua Mpɔfo, menini kakra, papa yi wanyini, wokɔ no sɛ ɔyɛ dɔmpa ho adwuma a, ɛne Dr Kwansa na wakɔgyina hɔ sɛ Nyame Nyame. Wode deɛ bɛkyerɛ no ase, I'm not against them, but I want to tell the truth. Obi te sɛ Dr Puni, wɔka mpanimfoɔ no ho ɛwɔ gyi hɔ akɔ paa na sɛ ɔyɛ dompe ho adwuma a, ɔdwa nipa serɛm na dompe no masa Awurade ɛkɔ gyina sɛ Bible masa mepatɔ sakra wadwen, ɔbɛka sɛ, are you dead? Ɔmma wo 2 cedis bɛfa kɔtɔ biribi gyina kɔda kɔpɛ adwuma bi nya hwɛ ne honhom ne ba bɛpaa no. Wɔyɛ aseɛ gye sɛ Nyame honhom paa o. Ɛnyɛ common. Yɛ saa deɛ. Nti at times yɛna meda Nyame ase sɛ ɔnam me nkwasi asɛm yi so atwe akra ma no ho. Sɛ wokɔ gye ne Korle Bu a, many doctors asesa. I want to praise God. Amen. Aberanteɛ, me papa ɔpɛ all degree nyinaa no, wohia Yesu. Amen. Ɛno deɛ ntumi nkwati no. Wo degree nyinaa o, you need Christ. You don't need money because the degree can bring you money. Ah, bɛtumi de sika aba. Wɔde Nyame kyerɛ no ase, wohia sika bio ɛna wohia nwomasua bio because now wabɔ degree na wie ɛna ɛyɛ sika nti na akɔbɔ degree no, ɛna degree can bring you money, but listen to me, degree didn't bring you eternal life. Mfa daa nkwa mmerɛ o. Wɔde aseɛ, wobɛtumi anya degree, wobɛtumi abɔ degrees te sɛ atamese deɛ no, but degree ntumi ntwe nkwa mmara wo. Gye sɛ degree no nyinaa akyi no, wo put degree no aside na wo submit wo ho ma the word of God na wo accept Christ Jesus. That is the best. 89.5. Gyeme so ame. Nti sɛ ɔhwɛ degree a wabɔ. Yɛ ɔde bɛtena small boy bi n'ase mu apirikyi no a. Ɔtumi yɛ de wɔsɛ mo deɛ mo deɛ mo mo kura mo ho ɔsere. Nkwadaa nketenkete bi a ɔsɛ yɛ sɔfo. Ɔde aseɛ ɔma ɔbɛkɔ lodge. Ɔpɛ baabi a ne sizes ɛtete. Wɔnim sɛ Kumasi ha no anaa Ghana ha yi yɛwɔ sikafoɔ group. Wọ́n saa group no a yɛwɔ club wo bi wɔ hɔ a wontumi nkɔ. Asɔre bi wɔ koraa wonka aborɔfo a obi wɔ hɔ a ɔmma. Wɔde aseɛ yɛwɔ sikafoɔ group. Group wɔ paa. Kɔsi pɔn nom. Ɛgya wusu nom nana nka bi nom. Ɛne ɛwɔ de sɛ ngye cream nom. Yɛwɔ saa group no na wɔn kwasi aba ni. Wontumi kura nkɔ hɔ. Wɔn sɛ na esi tiɛ. Ɛne ɛwɔ the group of ɛnidi ɛyɛ anidisoɔ o ɛna yɛn nsa nkwasena nso ɛde ɛninamu ɛninamu na ne nka nsɛn gyeme so amen nti mepɛ sɛ ɛnɛ wotie asɛm a meka kyerɛ wo no ye. Sɛ wobɛkyerɛ no yie a, ɛbɛboa wo. Wo degree no nyinaa put it aside. Ɛyɛ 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 menka ne sɛn ɛyɛ bɔɔl a. Nkyɛn na ayɛ kwa. Ɛna ɛna meka asɛm bi mese education didn't bring wisdom. Wisdom. Mm. Wisdom is from above. Education it didn't bring you wisdom. Gyeme so amen. Amen. But it brings you knowledge. There is difference between knowledge and what? Wisdom. Jimmy so amen. You can get knowledge, you can get wisdom. Yɛ wɔ bi wɔ hɔ a wɔwɔ nimdeɛ nso onim nyansa. Jimmy so amen. Obi wɔ nimdeɛ paa yie but wisdom abɔ. Wọ́n ma seɛ. Nti wisdom is coming from above. Yes. If you don't fear God, God never give you wisdom. Tìmíye nti sɛ sɛn wohwɛ Ghana ha yɛakɔ nyadie efiri ahenni so ebesi position yɛfa wisdom yɛfa knowledge you didn't take wisdom yɛfa wɔn mu a anim nwoma. But anyansafoɔ yɛmfa wɔn. Bonsam control wɔn saa. Wọ́n aseɛ yɛnhwɛ akonnwa a yɛsi sɛ obi yɛ obi bɛyɛ president a yɛhwehwɛ no nwoma sua yɛhwehwɛ ne nyansa. Ɔkɔ sukuu wɔ. Ɛhe na ɔkɔ sukuu ɔbɔ degree wɔ Oxford University. Ah, Ghana deɛ saa. Ɔkɔ law school ɔkɔ sei. Sɛ wagyi mi sɛ wasɛe obi amfa. Yɛde test asi ne mfono ho. Wate nyame kyerɛ no ase. Abaa ma akonnwadie akonnwadie biribi te sɛ ahennie. Wonim nwoma a wodi. Nti knowledge ɛna adi adeɛ ɛna yɛ reject wisdom. Wọ́n yà sẹ́ nso knowledge minus wisdom is meaningless. Mm. But knowledge plus wisdom. Work perfectly. Jẹ́mi so kasa amen. Di ama Ghana ẹsẹ̀ inú náà. All the leaders in Ghana no, they get knowledge, but they didn't get wisdom. Na deɛ dabi wɔn nto kwan nkɔ China, dabi wɔn nkɔ Sierra Leone, wɔn nkɔ America, wɔn nkɔ Italy. Nyansa no wɔ hɔ a, adan na wɔn nhwɛ kuro no wɔn ma kyikyiri bie. Wọ́n yà sẹ́, wɔn nyɛ wɔn nwoma nim kyerɛ sɛ. Ɛwɔ sɛ wɔn pɛ wɔn ho nyansa na wɔn bɛboa ɔman no a wɔn aboa so wɔde aseɛ mm. wofiri anwea nkwanta kɔsi dunkwa wobɛka sɛ nka Ghana ho anwea nkwanta tu dunkwa ɛna mekyerɛ yi ah, anwea nkwanta tu dunkwa ah, kofoɔ bae wɔmfa sɔfie ansi so atamase bae no sɔfi ɛkyɛ Nso wɔn nam hɔ kɔyɛ campaign. Ti wɔn ayɛ kwan da. Wɔn de yɛrɛ. Nka so wɔn ayɛ direct Na mɛ sɛ wɔkɔ takwa paa takwa awurade wobɛdi 14 hours. Ah, so ti di 14 hours. 14 hours. Wɔn kaa no four wheel drive nti ato mu na ne green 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 na ɔkɔ. Wɔde aseɛ nti mepɛ sɛ ɛnɛ message a mede ma wo no fa wo degree sɛm no to baabi na submit yourself ama Christ na awurade ma wisdom na fa ka wo knowledge ho wade aseɛ ɔka asɛm bi ɔse hwan na ɔyɛ nimdifoɔ na mema ne nimdeɛ nnɔɔso. Amen. Mepɛ sɛ asɛm a meka kyerɛ be very wise. Nti Paul asia Luke no na ɔsɛ brɔda fa wo position no to hɔ. Listen to the voice. Na Luke say, Brother Paul, brother Saul, ɛde ade na house ano. Ɔsɛ nyɛ biribi a o Kristo dɔ na ɛhyɛ me. Na wɔn na bɛtumi asesa me Paul. Magye contract me ba Damascus. Mebɛsɛe adeɛ. Mebɛkyerɛ Ananias ɛhɔ na Jesus wɔhyia me kwan mu. Wɔfrɛ me ma me firi pɔnkɔ so hwe fam. Na anim ɔnyam twaa me ho hyiae. Brother Luke, ɛnyɛ sɛ mabɔ dam. Asɛm a meka no yɛ reality. Wɔsi saa wɔsi ayi saa wɔsi ayi wɔsi ayi surrender. Gyeme so amen. Hɔ na Luke nso de paneɛ ɛne nseke ɔde operation nya na ɔde gu hɔ. Na ɔsɛ matɔ mbo ase ma kɔ hwɛ. Wode sɛ yɛka asɛm bi wɔ ho na sɛ kyerɛ w'adwene a go and sit down. Take the Bible. Try to be bɔ w'adwene pɔ sɛ ɔbɛbɔ research. Check Bible mu. Wo check mu a ɛbɛma wate deɛ yɛka no ase. Brother, degree amfa nkwagyeɛ mmerɛw. Yɛbɛtumi atua ka bosome 200 million nkwagyeɛ nka ho. Wɔn sɛ Kwasi Appiah handle blaster wɔn na yɛ coach mi bɔ bosome na katua sɛ 400 million but ɛno nfa nkwagyeɛ mmerɛ no. Sɛ Kwasi Appiah gye 400 million na ne werɛ firi Jesus a ɔbɛkɔ gyem. Nti na meka sɛ knowledge can bring you money. What I say, but it didn't give you internal life. Tinie, sit down and think twice today. Wɔyɛ ɔhene a ɛyɛ knowledge. Wode hwɛ Solomon, ɔwɔ knowledge na ɔwɔ nimdeɛ, but no lack wisdom. But Solomon prayed to God, say, Lord God, give me wisdom. When I did see the whole Israel, ɛnyɛ mea mepɛ wona me papa so tu so me awurade mewɔ honam mu nyansa mewɔ honam mu nimdeɛ but aka wo awurade wo nyansa. Nti Bible sɛ sɛ ka mo mu bi ne ne nyansa a gyeme so ame. Nyansa ne sukuu mu o. Meka nokora de akyerɛ wo. Ame anɔpa yi na mabrɛ yie. Aberanteɛ mesrɛ wo, mepɛ sɛ meka sɛm kyerɛ wo ɛnɛ anɔpa yi. Aberanteɛ bibisa wo, wonim Jesus, wone wo nwoma sua nyinaa, adɛn nti na wakɔkyerɛ university na akɔjɔ ɔkɔt? Adɛn na wakɔ ss na akɔjɔ ɔkɔt? Why? Wisdom, brother. Hwɛ hwɛ hwɛ, ɛma obi mfunu, ɛma obi nnaadaw. Amen. Wate aseɛ? Solomon pray to God. Nti awurade hwɛ Solomon, ɔsɛ Solomon wabisa deɛ a ne boɔ dene. Wisdom is so powerful. Solomon wabisa deɛ a ne boɔ dene, bɛde mede bɛma wo. Ɛsiane sɛ wamu sɛ ɔtamfo kra na abu sɛ nyansa nti mede bɛma wo. Wɔde maa no de ade dodoɔ ka ho. Wade aseɛ? Nti mesrɛ wo aberante a wotie me, forget about the worldly things and take Jesus Christ. So ɔyɛ manager, ebi a wokɔyɛ accounting, wade aseɛ, ebi a wonim mathematics, wasua adeɛ, wade aseɛ, wabɛyɛ manager, fine, wabɛyɛ secretary, woyɛ bank manager ɛne ebi a Bank of Ghana, ebi a na wote sɛ Bawumia ne yɛfrɛ no sɛ ɛbi saa tanom, wade aseɛ, ebi a onwuma nim de waduru Bank of Ghana, wɔn ahwɛ soɔ, but ɛno no meka mo ate, ɛno no ɛnyɛ nkwa. Wobɛhwɛ Ghana hɔ nyinaa sika so, sika no bɛba a wo na abɛsan na wadi bi. Gyeme so ame. But mfa nkwagyeɛ ma, but adeɛ ade nkwagyeɛ ba yɛ Christ. Mesrɛ polisifoɔ mpanimfoɔ, asogyafoɔ mpanimfoɔ, nwoma nim na de wabɛyɛ polisi, akadeɛ baako aka Christ. If you reject him, you are reject life. Akawadeɛ baako pɛ. Akawadeɛ baako pɛ. Buffalo unit ɛna was striking force. Ebi a woyɛ sogyani, I thank God for your ɛka ne sɛ position. I thank God for your work, but akawadeɛ baako ɛne Jesus Christ. Ebi a woyɛ kama boss, o position yɛ so great, afɛn no waba, I want to thank God. Asɛm ni, you need Christ. Deɛ woyɛ biara no, put it aside and take Jesus Christ, whether like it or not. For degree no to fam, because look ɛdeɛ Paul ama Luke sakere ogyina hɔ de wɔ so no. Paul wɔsi Saul wɔsi yes. Deɛ wɔka no is it true wɔsi yes. Is it true wɔsi yes. Wɔsi okay I'm, I'm coming. Wɔn na ɔdi mirika na ɔfa book ɛna ɔnam fam a wɔntena te ase ɛna mu ɔnam fam na ɔkɔɔ Nazareth ɔkɔɔ na Mary abusuafoɔ no bi hɔ that time na Mary ewu dada na ɔkɔ busa mu sɛ nokorɛ mo ha sɛ na yɛwo Jesus no ɔsɛ ayi ɔsɛ kwan bɛɛ so wosɛ history no da fie hɔ na ɔmo redi kyerɛ no na ɔtwerɛ na ɔdi mirika na ɔkɔ John Mike hɔ na ɔsɛ John yɛsɛ woyɛ Yesu asuafoɔ no kɔ ɔsɛ ayi wɔsɛ ma me details wɔsɛ wɔne wa wɔsɛ me ne Luke ɔsɛ ɛy Luke adan wɔsɛ me nso ma gye adi wagya wo position ato sɛ I put it aside magya ato baabi nso magye adi na ɔsɛ saa ɔsɛn afei ɔgye di tɛsi no nyinaa ɔwie no ɔkɔ Peter hɔ na ɔsɛ brɔda ɔsɛ hey brɔda Luke ɔho te sɛ ɔsɛ yɛ ɔsɛ na anum de mba no ba wohwɛ no ma ma ɔsɛ magya adwuma no ɛna wɔsɛ hwɛ adwuma ba na kyɛ adwuma a mo mu yɛ yi na sɛ wo adwuma bi yɛ nka da so yi nam mede me pane ato hɔ I want to serve master hallelujah mede me pane ato hɔ I want to serve master wɔsɛ is it true ɔsɛ yes ɔsɛ woyɛ sure ɔsɛ yes wɔne Peter kɛtɛ n'ani kakra kakra na wɔn nkonkoro atwa no foto akyerɛ no ɔsɛ receive him because wɔyɛ one of them Sika FM. ɛtɔ so na wɔn nkonkoro ba wɔde sɛ Luke so ɔtwerɛ saa afei Luke sɛ no mewɔ adamfoɔ bi yɛfrɛ no Teofilo mahwe ɔno nso bɛyera brɔda Yesu gye wo no hwan na nam so hwan na wama kwan mu afa so agye no Yesu gye wo no hwan na wama kwan ma Yesu afa so agye no amen mepɛ sɛ ɛnɛ woyɛ biribi baabi a waduru no wode doctrine course akyi wobɛwu put it aside na ano na meka sɛm bi kyerɛ madamfo doctor bi mese ɛbɛyɛ ɔmfa paneɛ no mu hɔ na ɔno nso nsɔre obi abusa wɔ sɛ yɛ masɛvo wiase kakra I want to serve the Lord. Hwɛ ehu na wode wɔhwɛ ɛne da instant nnipa bɛ sɛ 25 asɛ 30 a wɔn yare serious yɛ wɔn nyina yareɛ no off mepɛ sɛ nnipa ti asɛm wɔ yi aberanteɛ a wotie me this is the time for degree medeɛ memu degree o because a certificate yɛde sɛ wira ɛyɛ pipa HIV kura mu ntumi nsa. Pipa degree deɛ ɛsɛ mu kwa. Ghana Ghana logo bɔ so pipa. Hwɛ. Ba wɔn yɛ te a ɔte hɔ a wɔkasa bebrebe nyinaa yɛ ne degree. Wɔde aseɛ. Mama te a ɔte hɔ nyinaa yɛ degree. Wɔn nyinaa degree. Nti mepɛ sɛ wo a wotie me nanɔpa yi be very wise. Wopɛ sese no nyinaa put it aside. Mesrɛ otumfoɔ ɛsrɛ no abadwafoɔ nana sɛ woma nkwagyeɛ bɔ wa ɛbɛyɛ me yɛ papa because wopaa so ɛna awurade afrɛ me wone wakɔnya nyinaa put it aside and serve Christ properly. Amen. That is the best. Sɛ kyeame ne gyase hene ne mpaboa hene na ɔmo nyinaa ba ahemfie hɔ a, nana fa Bible na kasa kyerɛ wɔn. Ɛbɛyɛ fɛ papa. That is the best. Ka bo nsa ahemfo no nyinaa anim bɛsam. Ka nipa bebree Mepɛ sɛ wodane te sɛ King David. That is the best. Wotra ase a wɔsɛ nhyira ne nipa a wɔnyina ne bɔnyɛfoɔ akwan so. Nhyira ne nipa a wɔnante fɔwdifoɔ tenabea. Nhyira ne ne nhyira ɛne nipa a Awurade mmara sɔ n'ani. Wɔtwene Awurade mmara ho awia ne anadwo. Aberanteɛ mesrɛ wo, mesrɛ wo. Me deɛ mese position is nothing. Oh, Luke wanyɛ wanyɛ aburo o. Ɔtena ase ɔsi nhyɛmu metwerɛ ne nyina wanwan. Theophilus n'akoma te sɛ me. Na mede akoma no ebia sɛdeɛ onua Paul ama m'ani abue no ebia no ɔno nso awurade agye no ababaawa wobɛgye yesu di yɛ how many years ni na ne mmaa bi na nam na ne mmaa bi na bɔ kɔhwi bra wɔtumi atɛ no wɔn ama Christ dabi akɔtena soɔ dɛm ne yɛ pirikyiw na wakɔ fie adeɛ kyɛn no wasa abɛtena soɔ dɛm ne yɛ pirikyiw na akɔ fie wokɔ nso a wadamfo no anaa no bɔ tuutu no hyia no one of the first time yɛ wotumi ka nyame asɛm kyerɛ no aberanteɛ wo ne obi na yɛ adwuma. But look at you, wokɔ Pentecost, wontumi nka Nyame asɛm wɔ hɔ da. Wontumi nyi one quotation da, woha wo ho. Mepɛ sɛ nnɛ meka biribi de hyɛ wo tirim. Nti Theophilus, ɔde sɛn? Luke, ɔhyɛ de wɔ sɛ deɛ Paul aboa me, me nso mɛboa wo bi. Oh, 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 me nso mɛboa wo bi. Da bia meka, mo a moyɛ propaganda monyae. Mombɛtena fam so na mo gye MPP ne NDC ho akyi ɛnyɛ nyansa o. Ɛbɛyɛ a monyae. Wonim kasa sei. Wopɛ sɛ ɔkasa na convince obi but wontumi nkasa ma Christ. Look at you. Akyinnyegye a wogye yɛsɛ maama ɔfa ho. Yɛsɛ maama ɔfa ho wopɛ sɛ ɔgye din ɛyɛ meaningless. Nka wode som nyame ankɛyɛ. Meka no kora kyerɛ wo mama ntwa dabi mfa aba nkɔ sukuu firi da ɔde aseɛ ne wɔntua ne ɔyere ka so yɛ nyansa ɛna Nana Akufo Addo put it aside ne hwehwɛ nyame Luke tra ase na ɔtwerɛ Bible no bia Luke chapter 1 verse 1 verse 1 nhyɛmu wɔsɛ me nso mehyɛ asɛm no aba no mu ma na ɛsiane sɛ nnipa pii afa ato wɔn so sɛ ɛsiane sɛ nnipa pii afa to wɔn ho so wɔbɛkyerɛkyerɛ nsɛm a wɔbɛkyerɛkyerɛ nsɛm a aba yɛn mu atoatoa so sɛdeɛ wɔn a wɔfiri mfitiaseɛ sɛdeɛ wɔn a wɔfiri mfitiaseɛ ho di wɔn ani huri na wɔsom asɛmpa no de maa yɛn wɔsom asɛmpa no de maa yɛn. Teofilo pa. Teofilo, m'adamfo pa. Ɛyɛ me sɛ me nso. Ɛyɛ me Luke nso sɛ me nso. Wahwɛ ne nyinam pɛpɛɛpɛ. Mehwehwɛ nsɛm no nyinaa mu pɛpɛɛpɛ. Ɛfiri mfitiaseɛ. Mahwɛ no mako mako. Na metwerɛ no one one ɛde brɛ wo. Na wahunu sɛ nsɛm a wɔkyerɛkyerɛ wo no yɛ nokorɛ. He write a book to a letter to Theophilus. Yes. Wọ́n aseɛ. Wọ́n sọ ọba gidi yɛ dadaada wọ́n ntumi invite obi a. Doctor na ɛtwerɛ letter yi. Doctor na ɛtwerɛ this letter. Ghana doctors wọ́n bɛ twerɛ bibi a na yɛ duro. Wɔtwerɛ baabi a bɛkɔ akɔtɔ. Wọ́n aseɛ. Kɔkɔtɔ no ayi ɔbɛrɛ abiripɔ junction. Ɛhɔ na duro no wobɛnya bi. Ɛnso store no yɛ ɔno ano deɛ o. Sɛ nnipa sɛ sika pɛ kwan so a ne ɛne yɛwerɛ firi nkwagye ɔntwerɛ nyame asɛm sika nso mɛn ɔntwerɛ nyame asɛm anakwasi paa yɔn worɔ so bebrebe yi wɔsa yɛ nkyɛnsee wɔtwa nadoa wɔsa bie sukuu wɔnya mpire kokoro ɔbɛyɛ wɔ mo ne mpɔnkye wɔnya nantwi ɔbɛkɔ akɔfa adanko nkyɛ because sika na mɛn no 89.5 amen bible school kuro bɛte nya wɔde aseɛ ɛ despite ne wɔntɔ nkyene wɔnfa nkyene ntɔn omi yɛ fm omi yɛ mesi wɔnya adwuma foforɔ a bɛsa ayɛ sika mi nipa o ngye kirim oni petrol tankers omi yɛ sukuu ɔntɔ nku sɛ sɛ mogya duro nyina ɔnya bi anantwie nyinaa meka kyerɛ aka mprɛko ne nwan wɔn bɛyɛ sika mi nipa o deɛ mepɛ so ɔhunu ni sɛ woanyɛ Jesus yɛ wabrɛ gu kyɛ sɛ adwuma no onya korɔ bɛsɛ ayɛyɛ adeɛ yɛ aka ho anso no o sika mi nipa wɔsa yɛ fama wɔsa yɛ fuo nokora na meka no o ah, meka kyerɛ wo deɛ ɔbɛyɛ nyinaa akyi no one day no waka nsa gu ɛhɔ ɛna wo kra bɛka kyerɛ sɛ woadi ma boro ɛhɔ na wo kra ɛbɛka kyerɛ sɛ ah wadi ma borɔ wadi ma borɔ sister sister wote Germany wote Italy nti wonim Jesus nti wonim Jesus Christ wowɔ Ghana hwɛ sɛdeɛ na ɔsi kwa so wowɔ Ghana hwɛ sɛdeɛ na ɔsi som nyame mpaebɔ bɔ wosua Bible wotie nkyerɛkyerɛ wokɔkyerɛ aburokyerɛ wo ne nyame ayɛ aka because of money. Because of money. But look at your appearance in Europe. Ɛso mmerɛ a woteɛ na akɔ deeper life. Look at you. Hwɛ abɔ werɛ na hwɛ w'anim deɛ wayɛ ho. Yɛ wo nenam Italy. Hwɛ deɛ wayɛ ho a nenam Germany. Look at you. Brother, sukuu a wokɔ yɛ nyina wahu wawie yɛ. Wahu wawie yɛ. Nti aberanteɛ mesrɛ wo ɛna nɔpa yi awia yi mekamfo Yesu ama wo sɛ Theophilus atie Paul anum asɛm no wasakra wɔde sɛn Luke atie Theophilus Paul anum asɛm na wasakra Sika FM. Na so ɔno nso atwerɛ lɛtɛ ɛde akɔma Theophilus na Theophilus asakra broda wosakra yɛakye wosakra yɛakye na wadwe mpɔ wate wakɔ Anglican akyɛ wakɔ Pentecost akyɛ you need Christ you need Christ Jesus brother fa football sɛm no to baabi na hwehwɛ nyame wote deɛ mɛkyerɛ no ase kakra bi na Yesu aba nyame hyɛ wo na ɔde nyɛ ɔkɛse.